na Oyokohene nti wo fa nipa ni bi free Koforidua ya yefo amohwe free chichi ene mencheye ya mamu nyina atrase mu akwa abadem banyansapo kasa mfonyini so yigidi sam ho ye yenso ye ho ye pa ye de madwemba na eguso ayesane epa nananom bo moden no mo chichi nyansakwa so na wo mo de hinta sabia kusabia kroto oyegentwie no eno na yenye no mienu trase na ye sanne badwemba kwa so na yamana ayemremremremremre ede ama wo a wo hwe yen edi free baby a wo hwe ye free yedase seda ne den nyina wafidie no eda so da ha demo meso ya no amoni ada ho no mo ede amayen ditu yenuanom a mo wo am country mu ene mo amwo Ghana ha nyina NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO online ewo Facebook NYANSAPO online ewo TikTok ni nyina won subscribe ya bomodin subscribe de also follow na share na adwadwen chenso ede atoho ede amame je so mame se NYANSAPO wo si esane no badwemba kwan so e ma wure mfise nkrofo de di edidi nsemfo enye ne asoma wo mu nti eno so ba mu ani ada ho de amaye na wa hye no so number no 78 ene last number etwa eto eno ti obi a onu di nkoma enye sa number no misrewo enye yenea ena wo ne edi nkomo dise bia wa fresh 78 no na bia ye ya ma number bi eno de fine enye sa de ameso hwehu yi na obi a mebu no amfa amesai sanse yensoma obi a ewo eho no na no ya hye nkomo bo ase a ye dia yesuesu nkro na bakwasem amamre fa ho ebi ya futusem ebi ya tetesem ebi na otra ye na ukuro abem ukuro nso memu anu anya abotre de amaye sanse eyeden ya ye beduru ho no na yaka eho asem enne yasaba betrase biem ye de ofa etosom yenu no e de behye so na afi yakọ ne yakosua de na nefa he ne yakọ yenko okofo poma ho asante ngoma ho yenko yi yekoma na kwa aba ne ebisa napom se ne siti a meba ma beti kuro no ho na me de akiro na afi no ya hye adesuade no ase e wo ho no okofo poma be me na ma me mo akwa aba mfamle NYANSAPO kasa mfuni ya enyado na empo no mu te sei onyankopo tumi madawro mane mo mpaibo ene ahwefo eka ho nyina na nanum nyina mpaibo me da so tenkwam na ahodere so wo ho ya de otwe di ampon ase abrewa ho odin ye ba na ne ho odin se ya na eye ni gisem ena de abasanse ne ho odin na obie ne nwoma no mu a ofa obegina opese okenkan fire no no ya na ahodin ne wo ho timi kenkan ma ne koye ni gisem enu nti enne yaba ye wura ye da so awa Asante mantem ha na ye wa Abuakwa ene ne kwa so a ena yesu ade sese ni ye du Abuakwa ya pem no ya mfan kare na emumu no ye nam te se de ye kosunwan kwa so no enti sese ya tra aka no NYANSAPO etra atwam ewo manhia etwam wo manhia no ne yakwa ene yakwa kodu Koforidua eho Abuakwa-Koforidua eho na sese ka na kwa gina hu enti ye ba ne abetie atetesem afutisem abakwasem amamre amanne de esesese na ewo se yitie no ye betie de afiri abrewa ho dika no twu agina ewo Koforidua wo hyenkani na gina ma mi meti mesi a sese no ye be hye nkomo modase enti yenko ni yenkodi enkomo ewo hono na ne ho nso ensem te sei ni Koforidua no eho ensem ne se na Oyokohene oye Asante hene wofa tete no wokosa ye kase sa na omu kokon wo ewo achim enti wo fa nipa ni bi free Koforidua eye epuye mantem Koforidua flowers asem na akin oh na ye se Koforidua we ye Asante mantem he ene epuye mantem Koforidua wotwa kan yo yanko yakwa nim ya ibe ho na Oyokohene odi nipa ni fi ya odi be dua enti Koforidua ha no eye na Oyokohene asase eho ye ne dia Oyoko abusua wonum na Asante me hye wonum nsa no wo mo hene Oyokohene ne dia me pa che o se ye ka Oyokohene ene Asante hene a ensonso ye dantem wo hu Asante hene se ye ka Asante amamire mu ane wofa ne Oyokohene di kesi no
akonwa no obi mi bisa asan say obi wa woti a onim se Santehene na ofiri Oyoko abusua no mu de yenke ye kan Oyokohene a ono asa ne Santehene ne ono ane Asantehene oh okay Oyokohene no tete no a okosa na efre Nana Kwapon di ewu Nana Kwapon di ewu ona wode ne pere firi Koforidua bedua ho enti Koforidua asase no Nana Oyokohene dia ye ni pe wo ho nyina no anka yegu ne naso eno ene ma yebenya Koforidua ni bi wa ha okay na yefre wo mo kura se akurufurum na chese ho be ye Koforidua akurufufurum ayo kurufufura abetitire ne ho nti ehodina ne daso ne akurufurum na me se Koforidua afo no na yede ba ho Oyokohene di wo ba ho nti na fere ho Koforidua ne nipa no kora no ko fa bi su firi Gemene na begu ho Gemene na nso wo hene eno wo ebijan fam ho oh okay ti Nana Oyokohene wo kosa etwen edom de bai pa na ese wokokun no okodi usunkunim anu asesa odom bibia ba na so wa fa adomu wa be ne nko a no wa twum nyina no de mama se die mire bi dentrafo eye ya ese Asante ko se wo mase ekoye wonum nko na de ompe na no omde ye no ye ni te ya ye nso ye de wo mo no so ye pia wo mo ba he ni nyina so abeka Asante okay enti se onyaye na wona woko na wohena odi sananimu wo yiri firi ho a mo amaka nyina wo famdo na wode wo mu abedua baby enti Nana Oyokohene wo nkuro bebiri wo nkuro bi we esio ho ye Lake Bosom Twin side ho no ena ebi so wo Abibirem heye ehoso ye Nana Oyokohene dia yeni aye kuro ma petra pa ha so obi wa ha na sefo wa ha won de enye kon won de okoware wo ba no ene wode ne baaye nti wode ne baaye no na obesre cha panyine no ye wo hene ba ene won so ye wo hene wo fa so we de me na na e wa asase tebi ko ho no wo ba ha ene wo ma ne baby enti hofo no efre wo mu hwidi mu fo eye ewa petra pa ha eye Oyokohene na sefo ndi oba no okoware no se wanya akọ ene wode ne betena ha ona se sa wa hene ndi ndise Kwapon di ewu ono na sem na wo ken ono na sem na me ken okay ono no Oyokohene wudi kan a okọ sapa ebo ayewira na kyerese Koforidua idie yenye din no fi se Koforidua ho na wokọ kon no ekodi nkunim no no osesa won bi de wo baaye no ebedua ha no na be ye Koforidua kro fufuro akoye ti se dwaben Koforidua ni dwaben so ai nti dwaben fo na wo mu baaye no wo mu na ebi ne wo ni dwaben ho no sa na ha be ye nti ha na ne efre ha kurufuru fere ho se ekurufuru eye Nana Oyokohene kuru enti besi ne nyina edaso ye ne dia ene nyina ye ne dia ho asase ye ne dia se wote so man amamre ne nsesan enti mi so nsesa de bi wo sesan se amamre ye sesan no apeta pa ha ye cha panyini kuri obere no abesesan ediri fufuru bi ani ho betimi dia ba abesesan enti obi bebisa se na te saade a ene na ye nuanu Koforidua mu apue mantem akonya to wo Koforidua wa Asante mantem Abuakwa-Koforidua a om betimi aba ba pribia na si ye wo mu firi ho ne ba wo ntimi me pribi se di ahafo no nko ne hofo so wo mu se yi wo mu firi ho ne ba nanso nkwanta abedem ti untimi me pribi wo ntimi me pribi okay ene ahafo no so ntimi enko ho so nkonko pra konya okay na se Koforidua nso kwan ye fa so a ema
yenya kro no nie e wo ho no mo ene manhia wo twa kan bi ana on se wo firi manhia no Akokoforidua ho no manhia na de ekoye te se entemo ha no na wo ma ye be ri te se idwa idwa yitimi kwhia di dwa ni ntina atwama ni nyina bihia ho arefo amohwe me ka manhia asabia komisa kubere kronto me nka babia sikadwa kofi ewo enye ho manhia na me ka na emu mahanye kumase manhia na me ka Abuakwa manhia Koforidua ene Abuakwa manhia ehemfimfin ufire Abuakwa obekọ manhia sa na Akokoforidua ehodom asem na me ka mesremo ye nka aye Otumfuo na tena ye asem anabre wanye sa de ote yante de ote enso enhu aseche ya wo kan basa e wo honom igna se antemafo na wonum ba bia womudi womudwa na womukokohia obi bia eho ni hia na ede anije aba okay seme hia okay ese ene Koforidua ni twa kan bia sa okay abro ayedase eni nchirimu a wo de aman e wo honom ede ena obeka edi etwa eto nsan na so de sokra de meka etwa to ne se ya Asante me yi mu no tete no nananu binum konkodene enyinya ejapade eyeye ejapade e de boa ye wira si se tete no nananu ko preman o pre wo man se de be ya na ye pesa Asante man no ye kese no iti wo prea na wonya na aha na ode be ba bedu akoka Asante man ho abeka Asante man no ni nyina aka abu man ye baako enti na nanamo penka bu si se ne ye pedodo yesi samanfo mpo se ye pedodo enti sa ate asefo enti na edom no dooso no ne yesi Asante kotoko ukuma apem beba ye dooso enti pem de bibiara ye di etiri bewura ye de kon no beko no ye kan se Asante kotoko no te se Abuakwa-Kotoko obi entimi nyina ne kon anim mete na wo tutuba enti saa no na Asantefo ye tu atue na kono a mo aye ne mo kon no bonia bre mo ho se mo ne ye bekon no ye ni kwa ne ye fa so sisi ne ye de akon ti ahafo na sie no a ye timi sinim ye nsa ene nso ti afọ na sie na wo mu akọ abra na wo mu bedo je bo beka se bi amafa wo mu so na foforo abehia na em to ne se dame no enti apim na di ka na ko na wo mu aye mere no munim se mokum wo mu kura na foforo so apem foforo sa be sia na emu enu ni kuma apem beba no Asante de eti se Kotoko mete no yesi se jata no saa no nano na mehwe bi Animals Kingdom ya na omu yiyi moa wane ade a na esre keke hore jata ne sebo no de omu de ye moa akai ewo nwura mu ene ade a cheetah no ne ade a na areho nanso omu ye omu adwen se omu hu pokupan yi bi Kotoko yi bi a wo mu koche no na wo mu yeso omu fa na nima bonse no adane na chiche no wakutuso na wasenche na ne nkase no na sidi ositutu de wo jata ne asebo no afede moja omu ja na chiridi ena omu koye nam se sa bo ese na tie wo ye no senche ne mu se ya wono amu ni na mo hemu ne ye kitikiti ti wo senche ne mu se ya na etutuba ba san jata no ye se won sa no wakaso na foforo aba san no wakaso afi no otimi ye mere no wo enti Asante konte se Kotoko wadwene be ye se wo ye firi ho na fufuru ni eno ne ye se Asante Kotoko sa ye kon nti abra ye da se pa na ye se nananom ayebi eduru me nso me no enwum bi so enwum bi e wo ho no mo se wo se enso ye be ye bi na ye de to aso eduru me ne wo se ye be ye bi na ya to aso mo me hu hia na ye se eno nti nananom aka ene miminu mienu wa wo hwe me ene wo awutie no no eduru ye nso ye pen so se wo se ye betimi ya ye bi ne ye de ato aso ye nyan se ye yi ye homa na ye tetete ye ho ye to na ye mfa koroye ena editi kromo amenne
kro besimu no na emu ache na emu apapai edodo na so ejina edidija nso de animu na ana enam ewo ho no mu Koforidua eho abakwasem enye puye mantem de na emu Asante mantem buakwa manhia Koforidua eho enkomobo ene no nso ye de asie no ye ne saa subscribe na share na like na fa adwenche no fatato na fama mo ho na ma wani na ho NYANSAPO TV ewo YouTube NYANSAPO online Facebook NYANSAPO online ewo TikTok na adesua no nso se classroom kra na akoya ka anya hwe ne ye beje tuition fee anase extra classes ye beje hu sika di wadaroma ya na mama na ye fe tinanse ni mabo mitirimu kra se memfa Asante amamre nya adwuma bi na no mi ko read comment ba akwa asema raba akwa kayam se na na edu mi nsa ya ato bo na abere wamfuro na ya na me twero yes mi ntwitwu ma no na mse na wo twero no school fees be na watua eti yasra mu eye mu de na ye mu fesa abra wonum nsuo onchi nsuo odi mako onchi mako na moma na enye kama number na ede ni ubetimi afre na wom ne edi nkomo na bibia opese oja won so de bo bia no wodi aboa wo ho no yede musi na yasore se edi no ye busia pani osu ediomi ye mamu nyina ammo ene hwa wodi ahene wa Denti ni bube ne brebe nse si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada ro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone bakwen bodi atwede na se Koforidua no ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya